Yes, Abunya. Maame ɛnfa mfiri wo hɔnom. Nanu ada wobɛsrɛ sɛ ɛnɛ yi mo kɔbɔ mu games ɛwɔ ɛyɛ Len Clay Sports Stadium, nti supporters ne mmra na ɔmmɛtaa mo akyi. Ɔmo deɛ ɔseɛ yɛ ɔyɔ ɔmo baeɛ. Nsɛm bɛɛ na wowɔ de ma ɔmo no? Afei yɛnto adwumadi ne so. Maame, na wase kwan mi na menkyia Asante Kɔtɔkɔ atiefoɔ na menkyia nananom na memfa kyɛw pa kɛseɛ ma Kɔtɔkɔ supporters. Ɛm sɛ yɛbɔ match no Sunday to ɛwɔ sɛ nkama ba na ɔba bɛda ɔmo ase dadaada, but ɛsɛ nyɛ deɛ nipa pɛ de wonya. Kwame, na me ho mfa me koraa. Saturday no yɛpɔn match no bɛduru fie Sunday anwummerɛ na ɛwɔ sɛ mekɔ hospital anadwo no a na me ho mfa me. Ɛnnɛ koraa no som na ɛwɔ sɛ yɛbɛsom na gya ɛwɔ sɛ mesɔre meba na yɛbɛsom. The supporters no ɛmfa nkyɛ me na menya afidi kɛseɛ so na mena obi supporter biara si. Kwame, da no yɛde buses eight na ɛfiri Kumase ano yɛde ɛkɔɛ, buses baako baako eight na yɛde kɔɛ na Eight, yeah. Yes, na Kwame nso yɛmfa sɛ da kɛseɛ paa ma wo because wo play very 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 vital role, nti yɛmfa sɛ da kɛseɛ nso yɛde ma yɛnna Pɔkopanfoɔ no nyina, Pɔkopan tɛhyɛrefoɔ no nyinaa so asɛ ɔmo nko ara de two buses na yɛde ne baeɛ. Baeɛ. Na da no mehwɛ support no tama bus no sa so ba na megyina Black Park hɔ na bus no sa so ba na ɔmbɛduru hɔ na ɔmo yi driverfoɔ yi nkɛkyɛ na yɛsɛ sɛ yes, ɛni anigye aba paa na ani agye. Mo yi nkɛkyɛ na yɛba ase no man ba man bi tim hɛ aka me yere ne me ma nko a wɔ fie wate. Ɔmo a mane nso n'ani. Driver ne fɛ ne kelo obi si bɔ abɛn bɔ abɛn yi nkɛkyɛ wɔsi hwɛ me yere ne me ma gu. Gu fie. Nti na wohwɛ amanfoɔ de ɔmo sprinters ne ade ade ɛbaa na yɛ sɛ ɛna ɛyɛ ani sɔ kɛse paa. In fact, mehu dɔm no wɔ Len Clay Stadium na mesɛ, "What?" Na deɛ ampa yɛ bɛdwa. In fact, na m'ani agye yie paa. So supporters, ɔmo yɛ adeɛ, ɔmo tie, ɔmo pay heed to yɛ call no. Ɛda ɔmo ase yɛ a na ɛhwehwɛ ɛna da bi a meka no sɛ Kɔtɔkɔ team no, yɛn supporters no, yɛn a na yɛdia, yɛn a na yɛwɔ sɛ yɛma no yɛ yie. Nti kɔsara no deɛ, ɔmo yɛ maa ne boro so, yɛyɛ maa ne boro so koraa. Supporters, yɛyɛ maa ne boro so na results no, even though na nyɛ de ne yɛ pɛ ɛne yɛn nsa yɛ de yɛn nsa kan yɛ no, ɔn sɛ football no, baabi ahwɛ akɔduru no, yɛate aseɛ sɛ results a ɛwɔ football mu no ɛyɛ mmiɛnsa. Either sɛ wobɛwin, either sɛ wobɛkyɛ points no, which is draw, anaasɛ wobɛlose. At a point in time na, I mean, the lose no ɛkyerɛ wɔ Kɔtɔkɔfoɔ supporters nyinaa anim because na asɛ awerɛhoɔ kɛsɛ yɛde aba, but mehu sɛ supporters na kanya wɔn ho, yɛkanya ho ankyɛ na yɛtee ka no a yɛde bɛbɔ 1-1. In fact, na yɛn nyinaa ɛyɛ yɛya baako ami sɛdeɛ dabi a meka no ne sɛ sɛ yɛwin ne match ɛwɔ Baba Yara Sports Stadium a, woduru fie a wode anigye nyinaa ato na wodwen the next match no ho. Saa nso so na awerɛhoɔ no nso ba a, woduru fie no na da ato akyi koraa ne adwen the next match no ho. Nti supporter de si yɛ no kɔ nsuo na ɛbɔ yɛn na players no yɛyɛ ana ɛbɛma ɔmo ayɛ deɛ ɔmo pɛ, yɛpɛ ayɛ dɛ ama yɛn. Nti ma yɛn kasa bi a wei sɛ ni nti no yɛbɛte atena fie. Yɛka sɛ yɛtena fie deɛ a, the next time bɛbɔ bɛbɔ empty stadium. Ɔba nso ɛna ɔbɔ empty stadium a neutral grounds no wɔn sɛ si a quickly ɛne ɛyɛ Bekum Chelsea quickly na wɔn de aba ɛɛ ɛɛ fɛn sɛn, Golden City Park. Golden City a. Yes, because ɔno ɔmo nim sɛ ɔmo kɔ Ajumabadu Park. Ajumabadu Park, Nana Ajumabadu Park na ɔmo kɔ bɔ a yɛbɔ neutral grounds, obiara biribiara bitumi asi. Te quickly Kɔtɔkɔ nko a ɔmo de aba match na yɛyi obiara de wɔ TV so no, Bekum Chelsea Kɔtɔkɔ nko a na obiara nyɛ de obiara nyi. Ɔno mente aseɛ still. Deɛ mímí nim ne sɛ ɔmo coverage no ɛyɛ yɛsɛ A AFA TV, Net 2 TV, Metro Metro TV TV. Na Globe TV. Mímí sɛ Globe TV no, wɔn wɔ northern sector kɔ. Globe TV no ɛwɔ Techiman. Nti matches ɛwɔ northern sector ha no nim sɛ Globe TV na ɛna ɛna bi. yi nti yɛkɔ Nalerigu no, they travelled all the way from Nalerigu ɛna etu bae. Ɔfɛn sɛn From Techiman to hɔ. Sɛ from Techiman to Nalerigu na nka obi a wɔwɔ Techiman na nka wɔkɔ Brekum deɛ, sɛ nka yɛ just a stone simple throw. Koraa. But ɛsɛ Simple ɛsɛ wɔn koraa. ma meyi Hearts of Oak ne Nations FC match, and I'm telling you sɛ Kɔtɔkɔ ne ɛɛ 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 ɔfɛn sɛn Bekum Chelsea. Brekum Ne Chelsea Kɔtɔkɔ. Match no ɛyɛ tougher than Hearts of Oak and Brekum Nations FC because me, I'm not underrating Nations FC, but yɛ ka no brabɔ wɔ Ghana league ni mu a, Kɔtɔkɔ agye league, yɛn na agye dodoɔ paa, but Brekum Chelsea nso ɛyɛ league winner. Ɔno nso agye league ni bi. Wate aseɛ? Hearts of Oak agye league ni bi, but Nations ɛnyɛ nye league ni bi. Te sɛ yɛka akasifoɔ no a, wontumi nfa Nations ɛnyɛ dɛ ɛnfa nka ho. Nti sɛ yɛka wɔn a wɔn those who have seen it all in Ghana football no a, Berekum Chelsea ka ho. Nti adɛn nti na yɛkɔ Berekum so a yɛnim deɛ na ɛsi wɔ Berekum. Mm. Sɛ last season yɛkɔ mama Isa Medu a yɛnim sɛ ɔyɛ equipment officer na ɔma na nsi pitch no so. Isa ama ne hunu. Na meyɛ wɔ hɔ, me me wɔ hɔ bi. Isa Medu time nkyɛn na yɛhwɛ bɔɔl no wie. Ɔma ama Isa Medu. Ɛna na ɔmo sɛ ɔno na aduro hyɛ ne ho. Yes. Nti saa nneɛma no ɛno koraa na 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 ɛno koraa na cameras wɔ hɔ o. Na cameras wɔ hɔ nom. Nti the ɛfɛ no menim adwene pɔ a ɛno nti ɔmo sɛ ɔmo nyi saa match wei. Saa na ɔmo yɛ deɛ a ɛnna na ɔmo kyerɛ sɛ soso no we can also prevent everybody from coming to show our matches. Ɛno na ɛno na sɛ ɛno na ɔmo pɛ sɛ ɔmo ka ɛno na ɔmo pɛ sɛ ɔmo kyerɛ. Sɛ ɔhwɛ Hearts of Oak match na asɔm nso bɔ Sunday. But ɛmɔ bɔ four light. Nti obi a ɔyɛ Hearts of Oak supporter bi no ɔnya akwanya hwɛ Kɔtɔkɔ match no. Na ɔyɛ Kɔtɔkɔ supporter nso so nya akwanya nso yɛ dɛn? Ɛsan nso hwɛ Hearts match no. Yɛn nyɛ nim sɛ Abrankɛse sports ɛyi ɛɛ ɔfɛn sɛn ɛɛ four light ɛyɛ adwuma wɔ. Ɔmo bɔ game na ɔmo bɔ baako Saturday. Aha misa Abrankɛse kura four light na ɛyɛ adwuma wɔ. Abrankɛse four light na ɛyɛ adwuma. Kyɛn ma mekura dɛ mehwɛ ne sɛ sɛ mo deɛ mo se Globe foɔ no ɛwɔ ha na ɔmo ɔmo bɛyi match ɔmo bɛtumi ayi match baako a why not Saturday. Yeah. So ati ase. Sɛ ɔmo no adwumɔne na na ɔmo ahyɛ no. Ti mo bɔ game ni baako Saturday. Yes, adwumɔne na mo kɔ yɛ kɔ break mu off late a. Nneɛma ɛto kɔtɔkɔ team no wɔ no ma ɔmo pɛ sɛ match yɛ kɔ bɔ abira yɛ nyi match no. I don't get it. I don't get it. But that notwithstanding yɛ bɛ kɔ. Yɛ bɛ kɔ nti yɛ kyɛ abiri wɔ kasa ni yɛ organize bus. Okay. Ɛ bus no ɛyɛ buses baako bi afa 50 nipa 50. Mate sɛ ɔmo ɔmo ticket no across board 50 Ghana cedis. Baabi a. Baabi a. Ɛhɔ pole n'akyi pole n'akyi. Ɔmo sɛ baabi a 50 Ghana cedis. Across hey! 50 Ghana cedis. Golden City. Yeah, Golden City Park. 50 Ghana cedis across board. But ɔmo pɛ sika. Ɛna bus no nso yɛde kɔ de VIP bus na ɛkɔ. Ɔkɔ a 70, ɔba 70, 140 plus wei ni bɛma 190 Ghana cedis. Sɛ supporter biara ɔpɛ sɛ ɔne yɛ kɔ no, obetumi afrɛ me number. Okay. Obetumi nso afrɛ me vice chairman number. This time round chairman fo mmienu na yɛda ano a yɛ handle biribiara. Nti me number no sɛdeɛ munim no no yɛ 0248 49 08 26. Okay. 0248 49 08 26. Alexander Menu. Patrick Adusɛ Yeboah a ɔyɛ vice chairman in charge of finance and administration Ashanti region no number yɛ 0244 54 91 98. 0244 54 91 98. Nti wo a woyɛ interested sɛ wobɛkɔ biara no, frɛ numbers no na book wo seat. Nyankopɔn adom a da kɔsiara yɛn nyinaa de yɛn ani bɛkyerɛ birikum ne akɔ ne akɔbɔ. Nea ɛfɛ ne yɛ no nyinaa no, we are also learning. Ade a ɛfɛ ne yɛ no nyinaa no, yɛsusu yɛ dɛ, yɛsusu yɛ esua. Ɛbɛyɛ den bɛyɛ nwanwa sɛ ɛbɛdu mmerɛ bi a wɔbɛka sɛ wɔbɛtwa kɔtɔkɔ match, supporters will prevent them. Cause saa da a wɔyɛ no, wɔn pɛ deɛ a, they should resign their decision. Na match against Berekum Chelsea no, wɔn nyi ma obiara nhwɛ bi. Wɔn nyi ma obiara, pictures yi koraa wohunu wɔ TV no so koraa mpo no, kyerɛ sɛ me mennim cameras koraa no wɔn, ah na kɔ na kɔhunu camera no ahoma koraa no, mo mo ayi koraa, mo mo ayi mo ayi ahoma koraa soso wɔn cameras no ahoma. Kɔ wohwɛ Star Times cameras wɔn de twa koraa na still a na yɛwɔ problems wɔ na kɔhwɛ saa cameras wɔn de gyina hɔ no koraa na I don't think sɛ woyɛ wedding kɔ de cameras wɔ abɛtwa wɔ wedding. Kyerɛ sɛ ha adwene. Nti yɛsrɛ FA no sɛ wɔn ntie no asopɛm sɛdeɛ wɔyii Kwasi Brobe sɛ na nka ɔyɛ assistant referee a yɛkaa ho asɛm a wɔn sesaa no no, yɛsrɛ wɔn they should resign their decision na Berekum Chelsea match no ɛmmra TV so na obiara nhwɛ bi. Ɛmmra so na obiara nhwɛ bi na ehu deɛ obiara hu deɛ ɛkɔyɛ sɛ wobɛyɛ na afei kɔtɔkɔ match 30 17 at home no wobɛyi ne nyinaa no. Ɛkɔba saa deɛ a, ɛnneɛ na wɔma supporters wɔn hyɛ ahoɔden paa. Yɛde ani hwɛ, ani tɔ yɛhwɛ yɛhwɛ ne yie paa. Because madwene ho a mente ase. Yes.